Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Oni adofo Yesu Kristo enhyira wo bibia ena no pai. Yeda ye na Awurade ene agye nkwa Yesu Kristo ase. Se ene dan so Awurade nam ne tirimupo ene na adom so na Awurade apie kwan kase sei ede ama me no mienu na wonam na adom so na ene nso Kristo Yesu aye me no mienu won sankyerene na wode ene dai ede ama ye. Onyankopon hyira ye na wonti nanim nkyerɛ ye wodofo da bia ne da ye te ase na ya adomo adom no Yesu Kristo adom a ensa da na wode ato me no mienu abɔden animogya bi ehwie gu Calvary bipo no so na asonda ntamadan no mu ati mienu no o kronkrom bia asonda ne ti mienu no ɛno ɛna ne ama me no mienu yade ye ho ɛno na ama me no mienu ye nya fa hodie sɛ wo kan Hebrews 9:22 na wo se kamea ye sa de nyina no de Yesu Kristo mogya te wo sɛ mogya na ehwie mu anka fafiri emma Yesu mogya no ehwiegu ama me no mienu yade ye ho ehwiegu ama me no mienu ye nya fa hodie ye nya wɔgye sɛ wo kan Revelation 12:11 wo so na mogu ama ni mogya so ene wona dance die no odidi obodifo ne so nkunim eni nti wansuro so obewuo hallelujah Yesu mogya no ene ama me no mienu anya kokodo ye nya tumi na yetimi bo Yesu di ye de ho ato Awurade so na ye na Awurade eye ye nkamafo oye ye mboafo orofo ne obia Yesu Kristo ensa nhyira obiem na Awurade ntina ni nkyira oma na doye a ensa da no enso so na wanya wo ho nsankyerene ena no pa yiso nu yadofo onuaba mama Esther nie orofo ye de asomdwe efi ye na Awurade Yesu Kristo ho brewo enenso ye no ba che nyame asem mini bibia me de be ma asem no pe ena orofo metimi no wache na ye hu kwan a orofo ye wo so ewa asase so ebra nche na Kristo Yesu ni maye to so mienu yi orofo me ka kire wudwa me se asase we yentimi ntina asase we so enkwa enkosi be ye 25 years so orofo it is impossible asase na akọ na wieye na wiase na akọ na wieye onuarofo enu nti me ka kire sese wutie me na se wodofo unsiesie wo ma Kristo Yesu ma ye toso mienu na wodofo ebre ni nie wodofo me kanfo Yesu Kristo amawo wo temene na wonfa Yesu Kristo nso nya wo kra no waje nkwa onuarofo me nam sakwan we su kanfo Yesu Kristo ma o se fa ye na Awurade Yesu Kristo ye wo kra no waje nkwa na wodofo I may promise so say you never regret it wo wonu hu da sa wo do hu abebo Kristo Yesu abusuakoi na wo do hu ahye papa insa so wo nhwe wo so no ntretre wa kwai no ma wo mu abrabo atini ewoni mu na so pia wa anyo yiraba wodofo wo regret sa de ne da enu nti ma Kristo Yesu nya wade nyina wodofo tumi bia ni wosoro ni asase so obetimi ama afa hodie kan ye na Awurade Yesu Kristo omoboa wabonsam betimi ama wanya wiase agapade nyina wo betimi do hu akohyehyɛ ahohom bi nsa Bible so mu nyina ye Nyankopon abode na kan hu sɛ wo bade no nkuto ani Awurade wono na tumi nyina ye ne dia sa ahohom nyina hyɛ ne na so wodofo nti sɛ mede me ho bɛhyɛ abode nsa adenji na mefa be hu nhye wo bo ade no obo abode ne nsa emom wodofo modi ayi degree for mo amako school ene mo amagye master degrees mo kita degree bebre tina se na dwe hom se me wo papa bi a anase me wo hine kasie bi a wo boss ro boss asase no bo wi ase bo mu ne manyina no na tumi nyina hye ne nsa Yesu Kristo wu ya wo sore ye wo se ye de wo soro ni asase su tumi nyina e de amame enu nti tumi ni nyina ekita ye na je nkwa ne Awurade Yesu Kristo de ne kra beto wo ba afode na wo de ma ye ne wo bo wi ase ne o ansa ne bo wi ase se wo kan John 1:1 na wo se fiti ase no na asem no wo na asem ni no Onyankopon na wo na asem no enu Onyankopon asem na eye hwan eye Jesus Christ no ne asem no hallelujah enu nti no se me de me ho batu Yesu Kristo nsa no adwuma so na makotu asoli Yesu Kristo nsa no adwuma so omo amia adanti na me nkuko Yesu Kristo na ankasa ho Yesu Kristo nso kan asem bi John 16 wo say efiti besi na mumisa mahwe mumisa
na mɛyɛ ama mo deɛ mobɛbisa wɔ me Yesu Kristo din mu no mɛyɛ ama mɛgye ɔwɔ soro no ɛnyɛ nimonyam na mo nso moanya anigye. ɛno nti Kristo Yesu wɔ hɔ sɛ wɔyɛ yɛn ntam gyinafoɔ a wɔde ne mogya no ahwie gu de ama yɛn a wɔte agya ne nsa nifa so na wɔdi ma yɛn na watɔ bi no mmienu abɔden de yɛabɛyɛ mma ɔdɔfoɔ. Enti papa wei a mekamfo ne ho akyerɛ asɛm akyerɛ wei ɔdɔfo sɛ wosɔ ne mu a woanya adeɛ sɛ wopo na ɔdɔfo wafɔ owuo sɛ wopo Yesu Kristo a ɔdɔfo ɛyɛ owuo no wapa ɛde ama wɔ kra but sɛ wosɔ ne mu na ade ne bata wo yɛ mu a wo ne ofie moanya japade o moanya nkwa moanya wɔnkyeɛ na ɛda a ɛdi akyerɛ no ɔdɔfo obɛbɔ mu din ɛde akyerɛ na agya ɛwɔ n'ahenni baabi a wɔ bi a yɛnsi yɛtiri ase ɛbra nyame asɛm bɛbɛ yi yɛda wase ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ Nyankopɔn Awurade a woyɛ sononko na wote ase yɛda wase yɛnyina ne yɛmboafoɔ ɛna anwummerɛ anɔpa yi nso woba yɛda wase Awurade meda wase ma wɔkra bia wabrɛ ne ho ase na ɔtie wo nsɛm ɛna mebɔ mpa yɛhyerɛ sɛ ɛberɛ a yɛbɛtie w'asɛm Nyame ɔnkɔnkrɔn bie yɛadwe mu na bie yɛnte aseɛ ne wa ma yɛnkye w'asɛm ase ma yɛnyɛ asɛm tiefoɔ wura fifi o na mmom yɛmfa asɛm ne mfa mu abrabɔ atene wɔ wo mu yɛnante wɔ kronkron yɛ ɛne tenene mu yɛnsiesie yɛn ho ɛma wo ma yɛtɔ so mmienu no ɛberɛ a yɛtie w'asɛm Awurade sɛ tumi bi bɛma ne mu so na wɔbɛyɛ yɛate abrɛ da bi a yɛka yɛde din Jesus Christ ntwi fa saa tumi no so ɛbreki ne nnwuma sɛ n'akodeɛ nyinara mebɔ mpa yɛhyerɛ sɛ ma w'asɛm yi nkɔgye wɔ kra bi nkwa ɛmfiri mpokyerɛm na ɔmfa wo Kristo Yesu nyɛ wɔ kra na wagye nkwa wɔwura Yesu di hene waba wakasa fa bi mu na no man kasa Awurade mehyerɛ sɛ nnɛ fɔma no ngo na mama no nyɛ wɔ gyia ma wɔntɛsuo to metakyerɛma so na fa me mu kasa kyerɛ wo ma yɛda wase so wadi nkonim ɛwɔ Jesus Christ din mu ne ɛbɔ mpayɛ adom mogya ɛnsa danti amen. Oniarofo yɛda yɛn Awurade ne agye nkwa ase ɛwɔ nneɛma pa Awurade wayɛ de ama me ɛnɛ mesrɛ Awurade sɛ wɔmfa bi mu no nkasa Jeremiah ɔse Awurade me yɛ abɔfra me nim kasa na Awurade ɛde ne nsa ka no na wobie na no mesrɛ Awurade sɛ na Awurade bie ma no ɛmfa ma wo sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛte Nyame asɛm ase na nsɛm a ɛbɛyi ɔdɔfo wobɛtumi ate aseɛ na watumi ɛde abɔ abrabɔ pa ɛwɔ Kristo Yesu mu amen. Osomfo unuaba wadeɛ nyinaa mama ɛsɛnie hallelujah. Ɔdɔfo me phone number ɛyɛ 202 507 0914 202 507 0914 ɛyɛ US number enti baby a wo bia no wobɛtumi ɛde mo country code na anase baby a won US country code na dikan na wafrɛ me wɔ WhatsApp so ɔdɔfo wofra ɛbɛba Onyankopɔn nhyira na Awurade ntina nim nkyerɛ sɛ bibi kyerɛ wadwen sɛ obi pempai bɔ pentiasie bi wotwerɛ sɛ mu a ɔdɔfo frɛ me a Nyame ɛbɛfa me so na Nyame ama mu ntiasie Nyame nhyira na Awurade ntina nim nkyerɛ bebre na Awurade ma na basa enye kese na wo ma ne tumi nso enye kese wo so saa nso na ye prayer line orofo ye friend heaven is a mass Onyame nam so wo ye niema bebre orofo na oba Onyankopɔn befa so asiesie o ede na ma ne maya etoso mienu nti paso oba so o friend me am information details bibi abema Awurade enhyira wo bibia amen. Oni adofo ene Nyame asɛm a eba wo nkyɛn no odofo ma preaches a message we da na I think say 2 years ago na minim say Onyankopɔn befa sa asɛm we so na enen so Kristo Yesu ama wani aba wo so no ama wade wo ho na Kristo Yesu benam sa asɛm we so no odofo wa ma wa hu say wiase na wote mu no odofo enye wa hoɔden na wote wiase wode te wiase mu eye odofo bi anase eye bambofo bi na bo wo ho bai won kwa no ekita wo bi odofo enu nchi ne se wo nkwa na ekita nipa no se emre ne so no obohwe so ne se pre obra so fi asase we so there is no way and I said there is nothing that can hold you from him because ono na won kwa ekita no because ono na ye wo ono no obo wo enu nti ebra ne so there is no way say wodofo wo betimi ade wo ho onua enu nti enemi no begina Nyame asem so na ya hwe owu achi atamu hallelujah enipa bia yeti asase we su ye firi ba bi na ba yo
onyumtufoɔ bi sɛ meyɛ ɔhɔhoɔ ɛne amanfrani wɔ asase so ɛno nti no ɔbɔ ne brate so ɔhɔhoɔ sɛnea ɛbɛyɛ a wɔfiri ha wɔtumi akɔ fie no akɔnya akontabuo papa bi abu oniadɔfoɔ ɛno nti asase wei a yɛte soɔ no yɛyɛ ahɔhoɔ ɛde yɛyɛ amanfrafoɔ yɛfiri baabi ɛna bae sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ Jeremiah no wɔse yɛnya nwowoɔ no na menim obisa sɛ ɛnyefa nana Jeremiah wɔ na Jeremiah was in a place a Onyankopɔn nim no na Onyame nim Jeremiah dada esan sɛ Awurade na me no mienu yɛnkwa no ɔbɔɔyɛ ɛno nti yɛni asase wei so there was a place for us ani ɛwɔ hɔ ɛwɔ no ɔfrɛ yɛn a wɔde ɛba asase so sɛ yɛmmra mɛyɛ na adwuma ne yɛmɛtena asase so na yɛmɛbɔ bra na wɔdɔfo yɛnante wɔ n'akwan so ne yɛni ne mmaransɛm so na awieyɛ no ɔbɛfa yɛn a yɛtumi anya akontapuo papa bi ɛde abu ɛde ama no ɛno nti ka ehu sɛ asase so a wɔtena no wɔdɔfoɔ Job si onipa nkwa ɛyɛ mfinhyia aduoso na aduoso no mpo aboro so mpo no ɛyɛ ɔhaw ɛne amaneɛ enti obi bia asase wɔ so wɔdɔfo so wɔnyinaa no wadi ahe wontimi ntena sɛ nka so wadi 200 years wontimi ntena sɛ nka so wadi 180 years wɔdɔfoɔ ɛyɛ dan wo mmerɛ ɛbɛso ɛyɛ dan wɔdɔfoɔ wobɛfiri asase wɔ so ɛde akɔ na adeɛ baako a mepɛ sɛ wohu ne sɛ wowu firi asase wɔ so a na ɔdɔfo ɛnsan yɛ o ɛno na mistakenly nipa bebree no obi si miwu asa na mekɔ miwu a na me ho atɔ me miwu a na asa onua dɔfo meka kyerɛ sɛ wowu a na nsan yɛ wowu akyi no atamuo ɛwɔ hɔ wowu akyi no there is torture and torment wamfa Kristo Yesu anya wokra ne wanche nkwa na wabrabɔ na ɔde ahyɛ wo nsa no wammɔ abrabɔtene ne a wɔdɔfo me hyɛ wo sɛ wowu akyi no atamuo hɔ wowu akyi no torture ɛwɔ hɔ no ma wɔdɔfoɔ yɛbɛtɔkya yɛbɛtete wokra ne enya asomdwie wobɛkɔ amaneɛ mu wobɛkɔ yaw mu wobɛkɔ atete mu wɔdɔfoɔ forever and ever ɛnia wie o Saje we ya yeka de ni awiye na emom se wo nante Kristo Yesu kwan so na wo de ne ya wo kra no agye nkwa na wo fa na asɛm a wodafo bɛkɔ akodi dawa ensada wo bɛkɔ akodi dawa eni awiye wo bɛkɔ akodi dawa wodafo saa daw no odafo ebi enni baby bia ka heaven pe ene hyɛ bibi nso na me no gyina nyame asɛm kakra so na wɔdɔfo yɛ hu sɛ asɛm a meka ne mfiri me mu na mmom nyame nkonkro na pɛ sɛ wote na asemase sɛnea ɛbɛyɛ asase so a wote so no wobɛbɔ wo bra te sɛ ɔwɔhoɔ wobɛyɛ wo nneɛma te sɛ ɔwɔhoɔ wobɛsuro nyame na bɛnante nyame akwan so na wobɛbu Awurade afɛre Awurade. Praise the Lord. And until you fire Bible no na yɛbie de akɔ Revelation 6 no verse 7 no at the down. Hallelujah. Etifi asem no wase nsuano a etoso 9 wase na wate nsuano a etoso 9 no ano na mete se ati asefo a wotoso 9 no se bra na mehunu ye na hwe oponko ensunsuno bi nie na de ote so no edindi owuo na de asamadu edi nachi na oma won asase so mpupan emu baako so tumi se wonfa afena ene ekom ene owuo ene asase so emoa enkunkumon. Hallelujah. Oniadofo wote ensuano a etoso 9 no ati asefo no ne otoso 9 no that was the eagle. Bible say ati asefo no de otoso 9 no oye eagle. Say me hu say ati asefo ba 9 no baako anim etise jata wo se baako anim etise nantwie ba ena ne otoso miensa no Bible so nanim tise nipa animu na ne otoso 9 no nanim etise wokɔre enti he was talking about the eagle. Wonderful nti wo se eagle ne ka kira ne se won fromra enu nti wo fro ye no wonderful ni a wo hu ye se wo hu ponkon sunsun ye bi na sa ponko na wo te so no wonderful Bible say wo hu ni se owuo ene asamado edi nachi. Hallelujah. Na owuo ni asamado no bebia owuo bia no dofo asamado ka ho. There is difference between death and there is difference between Hades. As owuo no onu no okum enti owuo ni de wokum na woye na adwuma bia na asamado atam no odo ko yi torture mu. Hallelujah. Enu nti no mum ye adwuma together. Enti no di asamado no na di ka bo be ye na owuo na di ka bo ba be ye na adwuma pa no agya no de wa ma asamado na asamado no nso so akoto chaw
wɔdɔfo Bible so ohu ye na nea wɔ ka kyerɛ no ne sɛ wɔde asase mu abupan nan mu baako ɛso tumi ɛma ne sɛ wɔmfa ɛkɔm wɔmfa owuo wɔmfa nkrantɛ na wɔmfa nkunkum wɔn ho ɛwɔ asase so. Oniadofo ene wowuo atiatese ɛwɔ asase so ene nipa wu ti sɛ mo a woda bia meka me se mo akora wu ti sɛ ne nipa wi ene nipa wu sa esan sɛ nipa po awurade ene nipa di bɔne to the point sɛ wodafo bibie na no no pie asɛm bi firi na no mu ba pɛ na wode abɔdi nua dua no waku no ene nkwala ewu empanyimfo owu ni nyina ye nyame asɛm a watwerɛ de ato wɔ twerɛ asɛm na ka wodafo enu nti dia twerɛ asɛm na ka no enu na fulfilled. Hallelujah. Nye nyame asɛm aka to wɔ no enu na fulfilled. Enu nti wonu adɔfo yi ena me pese wuti aseɛ sɛ wo nkwa na kita no enye wo na kita wo ekita Awurade ɔbambɔfoɔ bi na ba wo ho ban enu nti sɛ wuti asase wo esu no anye na pɛdeɛ na wo de wo pɛ edi bɔne sa edu ba bia wo gya wo ma wo wuo na wodafo asɛm ado de wakɔ asotwe mu. Hallelujah. Enu nti no adeɛ wɔso nipa bi a wo ne sɛ saa wo na odofo nipa ewu no wo nipa nwu enkɔgye wɔ na home wo nipa enwu enkɔnkɔtena se nkodidi no onom nipa enwu no onkɔnkɔtena se na odofo onkɔnkɔsere mekai sɛ last year me papa bi a na mekɔ no hɔ na papa yi mi bisa ne sɛ nipa wu a ayɛ hefa na ɔkɔ Waye bronio was say you go to sleep and was say you go to sleep and sleep deep until Jesus come and wake you up. And I'm saying, wo come inside ni nyina achi. Wo dwama mo no wa turo ni nyina achi. Wo wudie ni nyina achi. Wo deep saboni we nyina na wu na kwa no go to sleep deep. Papa enye sa o ya dada. And so no wo 70 and something years, 80 something years. Enti no na dwen no odofo ne wono wonim no eno an wonim na enem no begina nyame asem so no wahu se ade na asem na meka no odofo eye asem a odofo nyankopon asato na eye den a odofo ebebam. Hallelujah. Na menu mienu ye befa ye Bible no ne akwa odifo Isaiah nwoma no odifo Isaiah nwoma na chinum. Hallelujah. Etire num eninyi yimu a eye edunan no edeba no. Praise the Lord. Etifia sem no wasi due agudo ensia. Due agudo ensia. Wasi enti asamado atle na konomu. Na aha na numu baya. Na Jerusalem animonyamfo ani nipadrom ani one a one ani eka one mu no so adane akoho. Wahu wasi asamado watle na konom. Orafo ye dia yenhwa asase su se wobiti asase su ne ka se nipa wedie akono adere na na se wakyere na konomu a odofo na brabo etesai wokọ extra mile say ye mapa no opa wope mana to the point say no wope ma makra hu na no omudwane wodofo se we obi opa japade no opa mankrofo ka se ho enti sa na asamado nso ayo sɛdeɛ Bible kan no so hu sɛ wo asamado owuo ni asamado di n'akyi no na wo ma ne mu bupan ba ko so nkunkum no won fa kom won fa ahunyehi a emra asase ne so no mo ntwe nkranta we ntu si asamado no akyerɛ na konom na wode ahemfo wode akyikyiro wode kɔ hɔ wodofo asamado enipa ba nya kɔ owuo mu ye wonipa chichirofu a wodofo omoko asamado ye wakasefo a wodofo mawu afi asase sokọ menkwa ba bia wodofo de kaiwo na kaiwo maame anya bia wodofo ni mo bia waba bedi ye kan say waba bedi ni e wasase so waba benya ne ho anya japade ye nananum bebre ye mpanyimfo mawu omoko wodofo sankrofo nyina Bible say na wodi asase so akunu ni ani ahemfo magidi ahemfo mu watumi ahemfo mu benya ska samadu atsre na konom atwe sankrofo nyina do obokọ na hinie mu. Hallelujah. Wonderful. Anya bibibi ase eyade Awurade Yesu Kristo asate wo eyade ye Nyankopon asate wo enunti e wo se bam ebra ye na Adam ye bone pe wonderful na wowuo ebeto ho edema nipa dasani
enu nti wo nipa wo te se die emfa wo ne ni a wo ba ye wo asase so emfa wo ne ajapade emfa wo ni tumi a wo do ho ba kwakwa kire ne sa wo ba gi a wo ba kasa media maben obi ntimi ngira wani one day wo ba ba gina wo puna no abeba wo puna na wo bo wo puna wi a asamado nso a kire wo se wo wu achi na tamu obi e wo honom. Praise the Lord. Orofo ye to anyame asem ne so wo se na wabre enipa ase na wode merima ahyefam na wabre ahantanfo aniwa ase wo se wabre nipa ase na wode mema nso ahyefam wode ahantanfo ahye ho wo mo yakasisem awuwudie enne sakawafo ne ayi okotofo abai atrofo difo nsam akasie na piafiri wo manu worofo Bible si owodi wo mo behwe na asamado atere na konomu atwen wo asamando do wo behwe wo so wabra ahantanfo nipa akasie enipa wo manya omo ho enipa wo madi mu pensa asamado abra sankrofo ni nyina ase enu ntibisa wo sa wo ehefa na wo begina ebra wodofo wate nso ano a etaso enne ya wo bofo di ani mu asamado di nachi na wode nkrante ama won so nkunkum ho wote wode akomba asase ne so wodofo enne akom ho anase kom ni ho akom de nkrofo enne hwe babi ebi dabremu wo hwe babi ebi di wo mutiti a wodofo areho obi wa wonidi ansa no ado obi dabonche awomu abrochire awomu na no mekofa yo DC han Washington DC ya bridge bi ase enipa egu wo no wodofo yesi esantu wo mukra de afri wo anu nti enipa kwa nwuye hia mu to the point say wodofo eyade a onyame ahyate wo na wo se bem eno na ni adofo se wo ti wo na wo mfa Kristo Yesu nya wo kra no waje nkwa e wo se wo dwane na do ho be hye dombere ma yinsa ni a wo nkwa na wodofo wo se enhyira ne ni a wo mprenu no anka no enne di a kire no wodofo onyane wo a wansa nkọ ewo mprenu mu biom ye to anyame asem so wose na asa ose na asafo Awurade de wo no ewo ose wo no ewo atentini mu na okronkron ni Nyankopon ate ne ho tenini emu na enwama bedidi won edibia enwama bedidi won dibia na ananafo adidi atumidie amamfo so wose wonue wana wode atro homa atwe amumuyo na wode tiase nam ata entampe homa atwebone wose wonnie wana wode atro homa ade atwetwe amumuyo enne wobi edi atro enne wobi di atro no de akum ni nua enne wobi di atro no de age ni nua wode abonapo enne wobi di atro no de ni nua kwakoto amane mu wobi aboa wa wodofo introduce bibi ama no na wadi atro ato no so ne yi na firi woni ade wakohye ho wose wode atro homa atwetwe amumuyo se wodi atro wodofo ade awudie na eba ade amumuyo Bible si atrofo nyina agya no obonsam enti wose woni o wona wode atro homa atwetwe amumuyo orofo wobi timi ko nyinsei na wanyinse ya bia na waye nyame achi wade abo adwama ya nyinse no na wasan to aso akoya mumuyo de akoyi nyinse na gu na moja akeka ne nsate ahomfi wode atro wasan de akotwe amumuyo ade aba no so oni arofo yanka hu se asamado edi sankrofo wenyina wana hini emu wabai na numu ba ya watere na konomu a woji sankrofo wenyina e wana hini emu enti sa wo sa situation we mo wo sa tibia we mu a odofo mekamfo Yesu Kristo akiro ene jai sa brabofru ni nyina to na wodofo ma Kristo Yesu enye wade nyina nefa no eye wadamfo odofo yeto aso verse 19 what one na woka se ma no enye no hare enye adwuma entam na ye hunu na ma Israel konkroni no enyina agina emmei na emra ma yehunu odofo wase wona wokase manyenya ye adwuma ntententem no obi ehu ewo ho ene obi kwa adwuma so awodofo adwuma ye de amane so adwuma no onye no okwa no aye adwuma ni biara wa ye ntententem ne ye kire ne so onye no odofo ye nye ne onye ne saa no waye adwuma ni biara no atwe no ho na warofo aba betina se ofo so waye adwuma no wose woni o munwie sankrofo no wa wo kokroko awesa ye mfa ma wo wutimi kokroke enso adwuma no nya no asore wo kokroke adwuma no kwotena babi no adi konkonsa sa no asore Bible si due
wana waye wana adwuma hare so no ka se ye hu okronkoni no hu no ene erade ebo okokọ sa nyama ni nyina ya de a odofo eye nyame achi wade ye to nyame asem so wose wana waka se wose hallelujah verse 20 no say wonie wana wafre bone se papa na papa se bone na wana wadi esum eye han na wadi han eye sum wadi nyonyono eye frem na wadi frem eye nyonyono wose wonie wana wafre bone se papa wonim sa dia woye wodofo anyo enso se eye papa wonim se wodofo ade a woton ama wodie wonim se nyo enso se ya papa wonim se akwankyira wode ma wodie yakoye de ne bekọ se ya mu o enso se ya papa wose wonie wana wofre bone se ya papa wana wososo niema so ne ba ya bone a wose wotea no wose wo anya hwe de anya bone wana wofre bone se papa wana wofre atoro se atoro eye bible si due oni adofo nyame ka atoro nyame asem si due enu ti sa wo sa situation ni mu na wodi bone na bone no gitum say ya de papa ma wa Awurade si due na twon ho won na wodane nkrofo afri nyame ho akokosom nyame foforo won na wodofo ma yomo antichrist no mo dada nyame ma bible si mu nie Yesu Kristo si mu nie o san nkrofo mu nie na samado atere na kono mu etwemo asamado abai na numu ba ya ede twemo wodi asase so ahemfo atitire akasefo president for ministers asofo atrofo adifo adwamamafo asamado atere na konom anche sankrofo nyina gum enu ti sa wo sa situation mu odofo asamado abie na numu awo twenwo. Praise the Lord. Oni adofo ye to aso o say verse 21 what wonie wona waye won aniso nyansafo na waye won aniso se ehunumu no wose wonie ensa no mu akatachie odofo de verse 21 no wose wonie wona waye won aniso se nyansafo ono de bibia ye beka bia nyansani obenya bibi de yi ne ho ano Awurade se adwamammo anye osi o na sa babawa medimene mesisu ntina yenden a obeware mentimene ne wo ha enye hwe be ma ne ne wo obeware bra bible nso se eni kwan se be ma ne de ne ho kan onto so betua wutire so ade obekwa ko hu abuhia wose wona woye wonani so se nyansafo wona wo bapo wona wo jiketa asehye wona wo jiboni atum se ye papa Awurade si due obi oye nani so nyansani wodofo nyame asem ba no wa polish asem no na wodofo fosu onim nyansa no afa ne ewuye wom no ato ne beka nanim no ato atwene bible so wona woye wonani so nyansafo obeto aso e wo verse 22 na wosi wonie wona woye nsa numu akatachie kwabrane timi kwotena nsa se akeka ensa bom awe nsa wodofo bible so se woni padua ne Kristo asondan na me obese ni padua no bible se se no obese no enso timi kwotena nsa dwa se frafra nsa nom na de gu ni padua no fi bible si due wona woye nsa numu akatachie wo babesia woni mema na ko challenge wonsa no mo wo babesia wonom tramo wo babesia wo ba no abowi pa no wodofo wonom a wutim say yes we na wonum adiaku de yam na Awurade si due nyame asam ka kire se due wodofo due na wo ma wo nyina no ka kire se asam ado atere na kono mu twen wo ka kire se asam ado atere na kono mu na wo bi beka se ani asam ado atere na kono mu die a wa asam ado atere na kono mu die a ani ese wo bia ekọ honom entimi nsoso mekọ honom a na ayeden hallelujah wodofo ma me nkyira wo netie de nyame asem ka se wona wokọ asamado no wasumdue anaso oni asumdue wona wokọ asamado na asamado atere na kono mu ji won wodofo yentie nyame asem ai Isaiah 14 no wodofo verse 9 no edeba no o say asamado a ewo ase no ka ne ho ebehia ba wo se wo honyan ensamanfo emawo wona anka wo se wona anka na woye asase so akununi ema wona anka woye amanaman ahemfo nyina esori free wona akunya so wachi o wo se asamado a ewo ase ni kanyan no ho na eba behia wo
enti ebra wodofo wo bofo na bo ne ho abo wahye wona asamado de ukono Bible say wokope omo wu nyina ye nyane wo mo wo wu nyina ye kenya won no mu nyina ba no dofo ma ba be hia wo wo nyina ba be hia wo asase ne so akunu nifo ahemfo atichire akasefo wo nyina so de free wona kunya so eba be hia na wo de ti asem o mo ka kire wo hia no mu be hia no nya so mu be hia wo se wo dofo be bi o mo wo ne ya asumdue o enye so mu be hia wo se wa ya de so wa ba ho enye so mu be hia wo se be bi o mo te na asumdue wo ho no dofo de ti asem o mo ba be ka kire wo hallelujah wasi wonyina ajoso se kachira wo se wonso wa hojo se yen ara wa ye se yen ara pe wase wo kasiye esan abasamado na wo menta enso wasekete a wa osi wasekete a wase ene emu abrika orofo wahu wasi hey sister mansa enti wonso wa hojo se yen a brako aku enti nso wa wodwo se yen ya wantimi anya papa enu wa ba asamado ha wantimi antie nyame asem enu wa ba asamado ha wantimi amfa Kristo Yesu anya wokra ne waje nkwa ene wa sana ba sister ene brai na hade e bebia ye wodie ye kata ye daso ene amu abrika emu aban no ka tie fimu muwa emu abrika awowo ayaboabo na no no mo wewo emu abrika wasi hade ye keta ye daso ne mu abrika oni adofo wa wudi asamado ye wasi enti nipa ni ahoto eni ti ka hu sesa wo koda mo awesu a ebi wura wo hinim na ebi wura wasum na ebi wura wani ase wo yo ba na kwanda wo ebi wura wo ho ebi fa wo ba bia wo mo nhwe wo wasi hade ye keta ye daso asamado wa ne eye mu abrika oni adofo enti kai musa asamado na wusimi wu ana asan wodofo wu achi ni atemu wo ho wo achi ni there is torture and punishment wo achi ni wodofo enipa ni asumdue enipa ni fawudie enti ena sa wuti asna moja di umu afusani a abranti a wasiso a wafa wiase abo wo Bible say kai wo bofo wo mranti brem ansa na dabone na ba Wubreni o abrantie ababa wa wubreni sa wo se wo ye nyame adwuma wubreni sa wo de wakwa nyina che nyame nsa na wusura urade wubreni sa wo dofo wugya wo ho efri wiase na wo fa Kristo Yesu ya wo kra no waje nkwa na wo nante na akwan so oni adofo emira bi baba wadafo ba ya mobo wate emira bi baba wo benya nanka sa semwe ya na woti a wapu nanka wadafo bi gira wa no oka kiro no oboa mu afa Kristo Yesu enso na yetule wosi aha ye dadie ya sekete ene amu amerika wose won kase ya esan aba asamado na wo menta ene wo wasekete a wase ene amu amerika na wose na wo enso wase na woson kataso ene nsonsono eso woson kataso enkataso be yansa wo kwada wo de blanket kata ho wo kwada wo timi twente makata ho awade me na wa feel comfortable no wada wonafo Bible say one dia wase wo so kata anase wo son kataso ne mo amerika so menya wona musu menya woni ahoto Wonafo enti na woti ase ya woti nyame asemi na woti ase ya nyame asem eba wo nchen wonafo hwehwe papa na di akiri kwan wonafo hwehwe papa na di so wonafo hwehwe papa na fa wo to so wonafo hwehwe papa na di papa so na bo wabrabo se obi a wo ye ohwo ne manfredi wa asase so asamado atire na konom na sa niam wa nyina wa asamado wonafo etwe wo edi asase so akunu ni wodi ahemfo wodi atitire wodi nipa kase nipa omanya omo ho emma wo mu ho feche wo emma wo manji wo mani che wo emma wo manya ajapade che wo Bible so wodi sankrofo we nyina akọ watire na konomu wonsuro wodofo wo mira so wo beyiw wo mira so wo bebo wahwe wo oni amekanfo Yesu Kristo ama wate mekanfo Jesus Christ the amount na wono dia wo fa na wodofo wo ye nyame a obejew na odofo wa hye ni din kronkron no animonyam e wo abrabom oni a wabre na wo kom eribuo
woni a wabrɛ na watɔ ba ha ene Kristo Yesu abie ne nsam owura Yesu se bra ne nkyɛn no no na bɛma wo da nkwa wono na obama wo wo mprenu enka ho wɔdɔfo na sɛ wuwu na wo Kristo Yesu mu a wo kan wani gusu a na abɔfo de wo kɔ ya emre bi Awurade bie bibi so kyerɛ me na me na ye makata bani si ya na me twere ha na de me hu ya ne sɛ papa bi dampa so ya wo wu hospital bed na empa na woda so no the moment owu ya pɛ na ne huhum ne pie free ne mu enti wa na obi gina ayi wo hyɛ saa ja empepefu atade no yehwe movies abode yehwe movie aya na de ye kansa bonsanfo hye no black one na hoodies bi wo so de kata omuchi no enti wa na nipa de begina na chi sei enti mi windows no mu na of distance but we be akoso bia na ye yi kire me enti distance mi hu se cloud fe na steps our cloud no mu enti nipa na wo sori ne ba ma na wo sori gina ho no wo kire se aha na meko na nipa no ohye black ni gina na chi say and na wo protecting them from baby a wo so woko no enti nipa na tene ne nsa say aha wo kwa cloud no baby a wo first steps wo no and na nipa no so atere ne nsa say dabi aha na woko nipa no ohye tuntum no gina na chi no wo kire ne say aha na woko it was just a flash me hu ade nam say hey enti say nipa say wuwu a na wo yo diboyenia instantly no ye do ko amani hunum wo na yodibo ye nia wodofo ye bufo e wo ho no mo a e wo na wodofo ye do wo kwa asotwe mu oni adofo e ma ne nya wo se wo na nabi awuo na wodofo wo kwa ko pesika bi ama wo kwa ko ye pe ba bi pa di ama obi wo wa si o ni pastor si wo ye me hu ne ho aye fe me hu me na na se ni se wodofo ni nyina ya atoro oni adofo se wo hu na na no ne ho aye fe bia na wodofo make it to heaven. And I make out say one no more no binyanko benya second chance pe. Mom share was sikanini Lazarus no. Wonderful Bible so sikanini ka kire Abraham say beje Abraham. En ka be ya ma Lazarus on fa ne nsate yam mo nsuo no mu. Na won fa meka me kire maso. No sikanini say ye ha ani baby am wo ne de kwan kase amna kase bi da ye nche mo bi free ama. Enu obi nsu free hanko. Oni arofo wasenka be ya asuma Lazarus no nko minianu mu enko kanchira wo mu na minianu bi e wo ho no mu ye bone teseme ye Abraham se wodifo Moses mu wo mo kanyame asem wadofo ebi na ye ka kire wo ye o obi akọ wonyanko besuma obi amana be ka kire ni nuanu mo se bebi aye wona nya bebi aye wona ye torture ye torment wonderful nanso to the Kristo Yesu ayi nsampa kanfo bi ti sa ye nsa ye mo okoko wayi nsampa kanfo bi ti ye nsa wonderful ye nkyiraw ne a wo honom e wonya asumdue bere e wonya anigye bere e wonya bebi aye kwaji ahome na emom eye bebi a wosu ani ye twetwere wo eye bebi a wonderful ye torture nipa eye bebi a wonderful enipa tiem enipa su ti sakraman enipa po su ti sakraman because of torture and torment a wonderful ye de ema wo ene se wutie nyame asemu a ene se wutie meni a wodofo sesa firi wakwa amone ho wate wodofo dwane ne bafa Yesu Kristo ya okra no waje nkwa no no a wo yodumfo ni mobrohufo nyame no wodofo nyame beje no ahye ni din kase no animonyam e wo abrabɔ mu onu adofo fa Yesu ya wade nyina na wono a wo ye mobrohufo nyame no Awurade emma wonu hu se wafa no ede na ye wokra ene waje nkwa wabaje wo ni wo fie nyina na obema na dom ani nanimonyam no abusu amaw na mania waka fa wo ho no wodofo ebebem na ahye ni din kronkron no animonyam e wo abrabom Bible say asama do atere na konom wodofo na nya bibibia so de asase so ahemfo wode wona waje din wode etetire wodofo wode omkọ na henie mu na wode osu ene sekire na wodofo ode etocha wo mu onua fa Yesu Kristo ya okra no waje nkwa mekamfo Kristo Yesu mawo se wodofo se obefa Awurade na wo do rebe hyedi mu na wo ba nante wona akwan so a obegye wo ni ufie enyina obegye wo ni wasefo nyina na obemma wo asetena papa na obemma wo ahoto obemma wo fa hodie na se wo fie asase so a wodo obekọ da nkwa mu wodo obekọ babi a wodofo wasiesie di amawa eye asumdue eye anigye wodofo eye babi a wonu nyankopon asiesie adi amawo hallelujah wodofo yesan kan nyame asem se wo kan Isaiah 28 na
wono so eka bibi ewo ho yentie nyame asem ne yenhwe de Kristo Yesu ewo mayen wo say verse 15 no edeba no wo say enti moka se yene owu apam na yene asamado adi nkasasie empre a ehwe etra so no se eritwamu a ere enka yen efise yedi atro aye yen dwankobia na yede nada akata yen so wahu nipa adwen wo se wo mo de owu ni de anasa asamado no mu ni asem o wo so wo mo de da bi ne torture ne punishment a eba no emre betwam no mo de omu ni asem omu ni hwe worofo bible nso sisi asamado na wo won eye atete eye wodofo eye babi eye twi nipa so nipa nya ahomegye ewo ho no enso sankrofo ye omo ani so nyansafo no obi wo ho no masa ene obi wu aya na rewo obi timi wu na ne ma akwakosi fie kase ewo emusie ye ne de natum na obi tie abusie num na babi obedampo woni o na obi tie abusie no no obrese sa wo kra no ni babi amekra wo a enko beba be ka kire mse me ma mesra mu ne mu ye enye me ma mesra mu de mu ye etete mekra na ma mekra enya fa hudie oni adofo ene obi timi wu na senye ba fitiri funu no obi adi boni obi agye ne mafunu pa wa asase so adie wu aboapo agye nkrofo niema aboapo akunkum nkrofo wowu ani abegyina oni edi ne ho adanse pa ye twa nkyro de to no so wono a woda wona nkasa spirit gina wa wonim se ansam a moka fa de hunyina ne eye tro nanso moka niema pa edifa no ho no ni adofo bisa ho se wo a wugina won da bia meka se obi wu na wo ko gina wonom na wo hwa ya manenya wo se wo na woda ho now the exam niema bi sentim nipa ya woda ho yi nipa ya wontimi nkeka no wi nipa ya wontimi nya hwi sa nipa yi ehefa na ne kra wo nipa twa no wahie nyina no odofo gina ho bia wo hwa ne ekoso enu nti no se wo bema wani ada ho na wanante wo Kristo Yesu akwan so na wo de wo ahye Yesu Kristo mu na wafa no aye ne kra ne waje nkwa na enna edi akire ya enche na Kristo Yesu abai wodofo benante wo tene ne no kwadie mu a wodofo asamado akono na watire mu no odi obeka wani aguso na obehu se ye na nche nkwa ne ye na Awurade Yesu Kristo wo wuye no wodofo wote agya ne nsani faso a wabie ne nsam ede ma wakwaba Bible say ebra ye system abo no wasuru biye de mano na wo say Yesu Kristo ti wonyame nsani faso a odi edeman wo ti onyame nsani faso enti oni arafo se wo yo tini na wuwu a wonderful before say wo da won kra no spirit no what say ye to nyum ye to aye nyum osuro nyum ya bofo bonyum sa na the moment I back when you go so no no ma bo mo ntaba mu no mo ba be fa wo ede wa kofie eye nigye o oni arafo enu nti no so betinye nya sa place we yakwa agye se wo sura Awurade agye se wo do Awurade agye se wo yiboni nyina free wa kwa mu agye se wo gye adwamamo agye se wo gye akro no agye se wo gye akohwesam ene wo man Ghana ni ba odofo ade ye nyame achi wade na ene o man Ghana ni ba eye oba no oba da Brahma ni Brahma da ebusudie ni achi wade all because of money odofo ehi fanatika do obekọ ye nananum bebra ba benya sika wodofo manya wo mo ho nanso magya sika nyina hokọ ebi abekọ school agi degree akase nanso asamado ayi sankrofo we nyina do omokọ wabra wona se wodo mo ahwefam wodi ahantai fo ahwefam enu nti wa ma wo so a wa ya ahantai a ye bo wo chem so a wodofo embo bisasa wo acha wugina bia wo he acha wugina bia wo he Job si woni pa na te se nhwire aya from David na kan wo system from ambofa ne so na woni ho na ne sibia eni ho biom orofo wonna mo a wo be ye from we ye fe na de adwuma ye nje wo so life ni ye nyina ya bobio na nshranka Kristo Yesu a waje ye nshranka Kristo Yesu a wa me ye hu ne nokra ne na hini a wa bra ye na se wa me ye hu se wonu nkuto ni adenkwa no ena mesira Awurade se wo sa situation mu bia Awurade wonyi ne ho adi nkyira no woncho Awurade mra wonche ne wonso wo mu wonchu mfiri ba bia wo na nya wo tena bia ere ho emna bi atwam wodofo senka bi wuya nke bia nka be wasamado bi wuya wodofo nke twima so
mi wuya nka manya nkwaje ama mekra enne da bia me da nyame asese wa mama hu ne kura no first me akwa achore nanso na yenim sanya ne kura ne sitie ye fo se nipa nyina akwa ye kura de ye wo yatum ye papa no ye asofo ye wo yatum mission house ye ne ye asum bi ye nim sa wonofo ye wonkwa hallelujah nanso oni adofo se na ya yira wo sa ne yenim kirosem no sa na yenim nia wodofo ekọ ye janu mo kire ye enso so ne ye fo se ye die no ye siso ye mabawa ye die no ye fo se eno na ye oni adofo se na wuti nyame nka empopo wakoma wate empopo wuti da biara da wate na Awurade Yesu frɛw na Awurade atene ne nsam ade frɛw na okra wo bra no wase no gi nyame asɛm tumu no onyame ehu ne mɔbɔ na wo so ne mu ade ne ye wo ba odofo ensem ya wuti wuntimi ngina ba bi nkasa Awurade manchi o Awurade na menimu o odofo wate ade afiri mama esa ho wati ade afiri odifo bi wo wati ade afiri osempakani bi wo wati ade afiri wonyame nipa bi wo enne egudwaso egubabia Yesu Kristo si before so obeka ba no ye beka nsempa no mama nyina nti enne Kristo Yesu asem no worofo ye ka ne babia wontimi nkasa wantie nyame asem ye ntie nyame asem ewo asem a Awurade ewo de ma yen ye to nyame asem no so o say enti se Awurade Nyankopon sie ni ehwe mede obo yi a eritim Zion abo a waso ano ahwe twiase botibo a ne bo eye den a etimo timpa de wogidie no worenwane na o se de ogidie no erenwane na mede atemuo ebeye susuhuma na mede tenene maye nsanie na sukotwea ehumbe hwim atro dwankobia no na ehuntabia no nso ensuo ebesram olofu yentie verse 18 no ose na muni owo apam no so bepepa na muni asamado enkase no erinjina empre a ehwere etraso no edutwam a ebetieti amoso wati o ose asamado nkase punishment ewo no wodofo wose se twemu a empre dodo a ewo ho no Awurade se twemu a ebefa wo so etwemu anopa etwemu awia etwemu anwumre wodofo say yes 600 ayi emane ebowo a emre bi ebetwemu anopa no beje ansa na twemu akọ anwumre nso awia nso ebetwemu a wo beje anadwo nso ebetwemu a wo beje enti Yesu Kristo say moni asamado nkase no o say empre dodo a etwemu no empre dodo a etwemu na befa wo so you cannot hide wuntimi nsie wuntimi njane wuntimi escape onofo eyade edawo edetwenwo eyade a wo bekom eyade a saa asotwi wonofo befamu enu nti enne enkwaje edani o odombrenie onofo asumdue breni je Awurade tumu na wabeje woni wo fie enyina hallelujah oni anofo yeto aso o say empre dodo a eretwamu no ebefa mu afri se da anopa awia anadwo so wate wo se da anopa etwam awia ani anadwo ensusu etwam ase ebeye ehu ara wo se na empa no enware sedie obi betini ne mu ewoso oh Jesus na ne dubi o se na ne dabua ne nso sedie wobua ne so wahu ne dabua na meka no o se yo se na hade ya yeso nkataso ne mu abrikabrika wo se mpa na yeda so no kra na mpa na nwa bi asase obetena mu o se wahu ya bo bia na monsia e dia mu obi bia enu nti no wu a wo ye tenten wo ye nwan anamonsia ne abode ato aman enti no wapoapoa wo mu nia woto wontimi nda wo wontimi nyahwe wo se mpa na yeda so no mpa ne nwa bi ase yebetini yemusa mpa ne nwa bi ase yebetimi asreche hu yebetimi anyafa hu yebetimi adada ye ho odi adofo wonua no mo manfa Yesu Kristo anya won kra no agenkwa wo masem no mo ka kire wo ye o ni omo go turu no adofo am na omo no uche enu nti se na wotemeni a ene yodombre ene ye nkwaje ebre ene dai eye da onyankopon do na wodofo wojew ene onua wabre no waso a woni so anyina bre Yesu Kristo frao Yesu Kristo se fa woni so no ga anyina bra ne nche no no wo bejew obambsio no amo ahome
onua ferade ya wo kra no wagye nkwa emtena wo masa nyema we emeto entena wo masa manehunu emasa asotwe emasa wo hawi emameto na edi akire mu na nche na nea wo beba naba enche na awurade apie wo nanim onyamu enche wodofo na awurade ba befa ne ma akofie ebra ye wo mu eye brebone emra ye wo mu eye mra etia emra ye wo mu wodofo eye mra eyehu awurade bepie wo nanim onyamu na obaba befa na hotifo akofie na wodofo bisa ho se wodofo bekobia na ugina bia wo he ababa wo awasisu ugina bia wo he abranti a wasisu ugina bia wo he papa a wasisu a wode atoro anya wo wagina bia wo he wo a wo ba bia twa wanim a wo ne oba ne beda ugina bia wo he wo a wo kum krofo adipesika ugina bia wo he wo a wo die amofra aye ritual so of ugina bia wo he asamado atere na kono mu twen wo bia nanim ba ya so de ahemfo de akikire wo de akesefo wo do mo baba na hinyem ene maka ne ya akire wo nipa fa asam no nante na wodofo fa ne wo ye wo mu no na fa bo wo bra fa nyame asam no wodofo na wo regret da wo benya dankwa eni awieye e de ama wo kra ene wo nyame nhyirawo na won kire ne mu nhyirawo awurade ma na asam ya aba wo nkyei awurade nam asam so na won fa njew awurade ji wa bible say awurade ji Cornelio eni ne fie nipa 5000 enu nti me mpa ibo ne say Yesu Kristo ene wode ne nsakawa won fa ne nsanka wo ne fie nyina won gye wo ne wasefo nyina won gye wo mfiri mpokyire mu na ne obonefo de akyekyere wo a ama boni adone rusa akokona wo ntimi ntwe wo mfiri boni no awurade entete boni wo ma no awurade nyi wo mfiri boni bia mu awurade nyi wo mfiri babi bia wo du ti akohye sanye be ya wo benya wo gye ene fa hodie e de ama wo kra ena me Bible ne se wato boni bi mu ntentai se wato ade bi mu ntentai na wuntimi njaya ena awurade Yesu Kristo a wode fa hodie ebra ne ma no ni moja e kasa ne se Hebrews 12:24 Bible say ampam tam girafo ye na awurade Yesu Kristo moja peti e kasa ye eche ebe moja me Bible ne se Jesus Christ moja ne enset you free enju enfree ohamu enyu enfree amanie mu na ema wunya woje a eni awieye ene wanyankopɔ nhyira wo ne wabusua awurade ntina ne mu nhyira wo awurade mankwagye enya wo dia na daachi bi awurade Yesu Kristo bia won so wanya yira ba no wanya wogye e dia ma wo kra onua ene mekanfo Yesu ma wo se wote me ne na nyame asɛm a wati wanya nuhu wo bɔne mu na wanya nuhu na wodofo pese wo fa Kristo Yesu ye wo kra no wache nkwa bebi a wo bia wo betimi apagya wo nsa na wo ne me akyɛ nsɛmi wo bɛka sɛ ene dai me gimi di sɛ Yesu Kristo ene wanyankopɔn ba me fa no eye mi wura ene mache nkwa me no betna me nkwa na nyina mu enu nti awurade gye enu nti awurade gye awurade me bɔne nti ena wo bewu ye ene fa me ye ne wo pɛ enkai me mofra se bɔne fa me bɔne nyina akyɛ me na awurade dware me na me wonte na fa me ye wo dia wodofo na Kristo Yesu a wodofo wa ma wonsa so a waka sa asemi wonyame ebegyew pasori bia wodofo ye kyerɛkyerɛ nyame asɛm wɔ mu enya asori a yeye nkonya wɔ hɔ enya asori a wodofo ye yi nkonya yeye comedies ye kyane ma wɔ hɔ nemom asori a ye bɛma nyame asɛm a ɛde wo kra no bɛkɔ nkwagyeem na ɛde wo kra no asi baabi ɛno ɛna mekanfo de ma wo onyankopɔn nhyira wo na wonte na nimu nkyerɛ wo awurade nya wo kase awurade ngyew emfi mpokyire mu na woma na asɛm no ɛso wosoma na asɛm sɛ mɛsa yɛn yarewa enti asɛm na bai wodofo yare bi a wutim ye ka yare a enye yare a woda mpa so ebia na yare kro no yare ebia na yare abufuo yare ebia na yare atro yare ene awurade nam na asɛm nso no mfa deliver wo emfi sa yare wani nyina mu na enhye ni din kronkron ni monyam onyam nhyira wo na wonte na nim enhyira wo ɛwɔ ne dɔba Yesu Kristo di mu wodofo ye bompa ye da wase osrosro nyina wo a wote wahenie mu na wodi ma ye da wase sɛ na nwumre ɛna no pa wo na mutumi so de wasema brɛ yen wo wura ye sro sɛ boa ye ntimi mfa wase bi nante asɛmi awurade ma ne free ye nkyɛn kɔ demom
enye senya wasem se wosoma wasem se mena meye hu adwuma nsa na asaba no asem nye ye kra hu adwuma na me nya nkwaje ma ya nkwa asama de wa watere na konom no ogye nkrofo gum no na mmom ma ye kra nya nkwa na nya wogye ewo Jesus Christ udimo adumoja ensada awurade me bompa yesre se obi ati asem yi no afakira na adwe no obonefo ye na adwe so adi bedi asia me mpai boni se awurade koma sa wo kra no na gye no ewo Jesus Christ udimo na me da ase adum ninti amen.